Ɛnna ŋoromai sɛ bɛlɛ teɛ nganea adiema kaku a yɛ bɛlɛ teɛ nganea la adiema kaku yɛ bɛlɛ teɛ nganea la mema ayɛ biara akɔ aba meba Nzema Today TV aso mema ayɛ kun biara akɔ aba meba Nzema Today TV aso yɛwɔ Ankasa Forest. Nzema Today TV kabo da obi ekekere bɛkɛ yɛba ne nyane fiare a mɔwɔ Nzema marianu mɔre ne nyane ngrama mo mani ne bɔbɔ nze na bɛtɛ nwuni lɛ yɛavia hwirɛ bɛla. Ɛnɛ yɛwɔ Ankasa Nzema Today TV, yɛwɔ Ankasa sɛ bɛbɛ a Ankasa mfonyini yɛ ɛlɛpɛ aguara yɛbi ava adwale bi a wɔbɔfa Ankasa o azɛn ne kezi kpe yɛde na ne mɔwɔ ke ezuro mɔwɔ ke kpɔkɛ de maka mɔwɔ num ɛvɔ dodo mɔ kpɔkɛ keri ikpere ɔne mɛni mɔ yɛ gyima wɔ keza hɛ yɛba ma awie biara amu Ankasa mɔti alika biara ma wɔde yɛba sɔrɔ kɛ bɛtwe wɔ bi ekpere ne wɔbi kyɛ Nzema Today TV na wɔadi adwale agbale sa kɛkɛre adwale agbale so no adeɛ ma kaku yɛ bala te ngane ara kama yɛ hwɛ bara sɛ ɛdeɛ ba de ba de ame a nkɔkyɛ bikyɛ fikyi na ba va mfonyini ɔhye ma bɛhu kɛ angba Ankasa yɛ wɔla Ankasa yɛ kakra yɛ wɔla bɛ reception ni enyunu yɛ kakra yɛ gyi Ankasa Forest ni enyunu reception ki yɛ kakra yɛ wɔla ɛkɛrɛ mu alibabɔ ne bosoma yɛ ba ni yɛ yɛ kpanyin mu a mɔ ɔke na ɔne yɛ ke azola na yɛfa yɛ akpɔsakpɔsa ɛdɛ obi a wɔn de ke yɛ bɔla yabɔ na yɛfa lɛ Nzema Today TV yɛ deɛ frɛ ɛdika bi a mɔ wɔla bɔ mmɔden ka ba yiwo bi a na wabi kyɛ yɛ osan kasa wandia ane ɛyɛ mmiri de bie bi kyɛ yɛ ɛdeɛ bɛka ku ɛne yɛ hɔ na kɔdi adwale mɔ hala yoo kɔmɔ yɛ ha yɛ hwirɛ bala yɛwɔ Ankasa na yɛ ha yɛ hwirɛ bɛke yɛ kɔ kpanyin ne mɔ ne yɛ ke azo na ɔne yɛ akpasa na ɛbɛ obi a mɔ ɔde kɛ ɔne yɛ bɔla ɛnɛ ɔne yɛ abɔ mɔti yɛ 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 kpanyin ne ahɔ kɛsɛ papa kama na hɔ Nzema akara ɛba yɛ nfa ndi no ama yɛ ne ebi die di ke yɛ di ɛfrɛ bade bɛfrɛ me ɛdi makaku na kɛ bɛfrɛ wɛ. Kwasi Amankwa ɔkye kɔdeɛ. Ose bɛfrɛ egya Kwasi Amankwa ɔkyere kɔdeɛ. Mafa ya dudu gyima yɛ ɛyɛ ɛwɔ kia. Meyɛ tour guide ɛwɔ ha. Ose ɔle tour guide motu sɛ ɛka tour guide a, okay, wɔn mɔ yɛ sɛ ɛyɛ mɔ ba ɛkɛ yɛ kpɔlala ɛfa bɛ ɛkpɔ saa. Yes, nukurɛ. Ose so han yɛ ɔde yo ɛdeɛ ma ane kama yɛ wɛn kora yɛba zɔrɔ na wabɔ ɔbo na waha nkasa wudwo kekyi wɔ kpɔkɛ ne kezi kpere de ne nya ne boni awɔ nu a maka boni awɔ nu a nane ne boni awɔ nu a nzuro ne boni awɔ nu a kpɔkɛ kɛ mo ne irivura nyɛ ɔdɔ kpɛkɛ kpere mo wɔ Ghana mari nu a mayɛ de Ankasa wɔn da wukyi. Yo, meda wase ɔpanyini. Ɛmi sɛ adwuma mi yɛ n'ano no yɛde yɛte ana sɛ bi bɛba bɛti abakwasɛm a ɛwɔ forest ho na gyae na nanante mu ahu nea ɛwɔ mu. Ɛdi kan no, baabi egyina sisi ayi bridge anaa nsuo yi na ɛfɛ na Ankasa no. Nzuro ka fɛ Ankasa. Ankasa no ɛne ni nzuro ne. Wei no. Nzuro. Oh, okay, nzuro ne ima lɛ pɛ guala nkpakyɛ na meyɛ de di akyi yɛ na ɔfa nzuro ne kpaarɛ bɔmɔden na ɛhɛn bi kyɛ nwini kyi na fa nzuro ne kpaarɛ ma bɛ ne nzuro ne kezi ɔlɛ pɛ gua ɔlɛ kra ma kpa kpaarɛ nzuro ne ese nzuro yɛ fɛ Ankasa. Ankasa River. Ankasa, yeah. Oh, okay. Deɛ nti mi nya Ankasa ne sɛ tete no na nkurɔfoɔ bi wɔ forest ni mu a wɔn ti mu a wɔn fa wɔ sɛ hɔ yɛ wɔn abusua asase. Ɛna abiri mu no Kwame Nkrumah yɛ sɛ daabi, yɛntu wɔn mfiri mu na yɛmmɔ ho ban. Nti no ɛbere no na wɔn bɛsena wɔn nante kwansini 8, 8 kilometres. 8 kilometres. In and out. Monday bi akɔ market kodi ɛkɔ so dade kodi market ansa na wɔn abɛsena kɔ. Na that time na ɛnyɛ bridge, na ɛyɛ dua na ɛda so. Nti history ne kyerɛ, according to history ne kyerɛ sɛ wɔn dua na wɔn fa so a na mframa bi bɔ na nkurɔfoɔ tete gu fam, wɔn nneɛma no hwie gu ɛna wɔn fa wɔn akyi mka sɛ mfa wɔn akyi a wɔn da ne wɔn kɔ bisa nananom a wɔn te nneɛma bi ase mufoɔ no ɛna wɔn sɛ nsuo no bɛ kasa. Nti wɔn duru ha a wɔn nya mmele bɔkɔɔ na wɔn nkasa no wɔn ntwam biribi anyɛ de nsi. Wɔn to aso a mmele bɛɛ mmiɛnsa na asɛ nan mu no biribi ansi bio ɛna wɔn sɛ okay, sanni ɛkyɛ deɛ nsuo wei mpɛ kasa. Ɛna wɔn to heading Ankasa anaa Ankasa. Baayɛ ne twi na yɛ ne atwim kakra na yɛ na Ankasa. Sɛdeɛ nyɛ nim sɛ kwaeɛ biara ne twi de ne de kwaeɛ ɛkɔ borɔfo mu a na ɛka no forest no ɛna wɔn de nsuo no yɛ dɛn ɛde to so sɛ Ankasa Forest. Oh, okay. Sɛ wote Ankasa Forest a kɛ ma mɔre ɛdeɛ ma ne jɔ kɛ ɛyɛ mfe kpere ɔrekere azure Ankasa anaka Ankasa Forest mu ane sɛ ntumi yɛ nyaala abo menyiri ɔsoma ose tete ne ane mɛni bi ɛwɔ kpɔkɛyɛ nu mɔbɛ de kesɛ na bɛ fi dɛ bɛ kɔ su a mɔbɛ frɛ ye sɔda di bɛ kɔ di gua na ane ɛkesɛ hɛ de mɔyɛ gyira ane baka yɛ ala azora na sɛ bɛ se ba hɔ a ane bɛtɔ bɛtɔ azure ne nu bɛwu bɛti bɛtɔ azure ne bɛwu na kama ngbanyima sɛ bɛse ngbanyima ho na bɛbisa ngbanyima la ngbanyima bu hɛn werɛ bɛkɛ bɛse ba hɔ a ane mama bɛten dɛ angbanoko bɛze bɛhɔre ba ndendɛra ɛdɛ bɛbiara yɛre kparefa mare bɛ na bɛdra la ze bɛŋule kɛ ɛmu azure ka nguro ɛdendɛrɛ na bɛka yɛn van de nu a bɛsɛ. Martin dɛ imara ankasa ma mɛnkasa mɛtɛ ankasa ankasa mɛti yɛka ankasa ne a ɛne ɔboɛ sɛ ɛtɛtere rɛ ɛnɛ wade nzema tire ti wia so yɛ bɛ nwi ka ɛde ma fa yɛ to asore. Enti no yɛyɛ no saa biribi ansi na yɛnyaa saa ade no. Na kwaeɛ no ankasa no kɛseɛ a kwaeɛ yɛyɛ mu adwuma no yɛgyina mu sisi a no ɛyɛ 509 kilometer square. Wow. 509 kilometer square. Sɛ yɛsi yɛtwetwe mu a ɛkɔ bi paa yɛ yɛbɛdu Accra koraa ne kɛseɛ no. Okay. No. Ɛna ɛda a community anaasɛ nkuro mako mako mmiɛnsa nan ɛnan ntam. Ɛda Dwɔmɔlɔ, Ɛlɛmlɛ, Ɛnyi, Wasa mfimfini. Okay. Sisi a wofa Pistia na woba ba bɛhyia no, wofra na wokɔ nkyɛn Antioch ba bɛhyia no, na Dwɔmɔlɔfoɔ bɛhyia no, ɛna Ɛlɛmlɛfoɔ nso bɛhyia no. Na kwaeɛ yɛ kwaeɛ bi a yɛka Ghana hanom a, yɛka hanom a, kwaeɛ yɛdi mu a ɛsom bo paa deɛ a, ɛne ankasa forest. Ankasa forest ɛna ɛdi mu paa. Research a wɔn aba ha dodoɔ a me ne wɔn ayɛ adwuma nyinaa kyerɛ sɛ kwaeɛ kwaeɛ bi a nipa ɛwɔ mu yie paa. Na ebi bɛbisa sɛ kwaeɛ no adi mfeɛ sɛn. Ɛberɛ a nkurɔfoɔ no a wɔte kwaeɛ no mu aban no yi wɔn firi mu no, saa atɛm no the forest no bɛhyɛ FSD foɔ nsa, yɛn nuanom Forest Commission foɔ nsa. Ɛyɛ mu kyekyɛ bi bebree na FSD na ne kuta mu. Ɛduru baabi na ayɛ sɛ yɛfa nnua bi afiri na ayɛ dɛn yɛasan de bɛdua no foforɔ ɛna aban no sɛ daabi. Yɛma deɛ ɛte na anyɛ ne saa. Na mmoa, nnomaa a wɔwɔ mu no, wɔn nkam na daabi no yɛnya dodoɔ wɔ asase yi so na wɔn nyɛ dɛn wɔn mmɔ ho yɛmmɔ ho ban ma wɔn. Deɛ ɛduru baabi na oyi wɔn firi mu no na ɔsɛ wildlife wɔn yɛ dɛn wɔn take over. That was 1986. 1986. Ɛna ebi take over. Egu so a abɔ ho ban a saa bere a me ne wɔyɛ dɛn ɛyɛ kasa sisi yi. Okay. The forest ne yɛ forest ɛnyini ɛnyini mmoa bebree na ɛwɔ mu. Yɛwɔ ɔtwe a yɛfrɛ no masoɛ daka. Okay. Wɔyɛ antelope a yɛfrɛ no adowa. Okay. Bɛyi daka dabɔ. Black daka wɔ wuo. Deer ɛyɛ nwansane. Ɛna torɔm a yɛfrɛ no bongo. Yɛwɔ wɔsono wɔ ha. Sɛ yɛsi yɛkɔ nsorobɔ nso ɛyɛ mako mako num. Nsorobɔ num no baako pɛ na ayɛ sɛ afiri mu kakra yɛ mu no ɛne akɛɛte a yɛka no chimpanzee. Okay. Yɛwɔ spot note black and white colobus. Ɛna yɛwɔ olive colobus ɛna yɛwɔ boapia nkasa nkasa ɛyɛ dɛ ɛwɔ ha. Okay. Yɛ ɛna yɛkɔ nnomaa nso a nnomaa de bebree 142 Okay. ɛna ɛwɔ ɛwɔ ha sisi ya. Yɛwɔ white crested guinea fowl. Akɔnfɛn bi a ne ha se yɛ fufuo. Ɛna crested one de ɔso kyɛ. Ɛna nnomaa different kingfishers ɛna drongos ɛna ewuram ɛɛ afrɛwa a ebi fira bi nso sɛ yellow bill turaco, great blue turaco, sunny blue kingfishers. Nnomaa de different bebree a yɛbɔ wɔn nyinaa ho ban wɔ ha. Woba na so so wohwɛ bi a yɛdɔɔso wɔ ha yɛbɛtumi de wakɔ. Esan mpo ne ti no yɛwɔ bere bi a anadwo mpo awia o sisi adeɛ deɛ kyɛm anadwo ba na so pɛ sɛ wohwɛ bi a yɛde wobɛkɔ. Na deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ fɛ koraa wɔ ha ama nkurɔfoɔ ba ha ne sɛ yɛwɔ tourism center bebree wɔ ha. Okay. Yɛwɔ Baka Tree, Ophelia Trade, Riverside, Big Tree, Bamboo Cathedral. Wow. Na Bamboo Cathedral rekɔdu hɔ nom a ayɛ te sɛ dan na yɛasi ne hɔ. Yeah. Ase nwunwunu a nsuo da seɛ nsuo no nsɛmma mu sɛ yɛfrɛ no ogu ntwei. Okay. Ogu ntwei nsuo no yɛ nsuo a meme baa deɛ mbɛte ne sɛ sɛ woyare malaria mpo na so wotia mu a ɛbɛkɔ. Yeah. Ɛno yɛ adeɛ no a ɛyɛ ma m'ani gye paa even aborɔfo no ba kora na yɛde wɔn kɔ anaa bibifoɔ no ba na yɛde wɔn kɔ a wɔn nsa bi kora yɛ dɛ ɛde kɔkɔ nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn yare no yɛ dɛ ɛbɛkɔ nti yɛwɔ nneɛma bebree wɔ ha. All right. Yɛwɔ nneɛma bebree wɔ ha paa. Okay. Yo yɛda ba se kɛ mo yɛ die mɛ kpan yi ni ɛlɛ kan la olu kile kɛ ni nya ne ngrɛ ma wɔ kizɛ hɛ ɛɛ yi ka bi die bi di kɛ di soli ka zɛ ɛnsunu lɛ yɛ ɔmrɛ mrɛ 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 ɛku ne wɛ die sɛ kuna kɛ tia di yɛ nzi o ɛlɛ ka mo ɛbu bɔ bɔ mo ɔwɔ ankasa kizɛ hɛ la yɛ ba mo wali omu ala sɛ ɛkɛ ba yɛ ankasa la nzima tu de ti yɛrɛ kɛ yɔ kɛ ma egya kɛ yɛ ndɛndɛ nya ndi na bla sɛ ni yɛ mfonyini ni a wɔn ni yɛ mfonyini so ne te ngu ne kpare na bɛ die mɛ kɛ kum mɛ ya mɛ da maa ne a mene mu ku ni yɛ wɔ ke yɛ pɛ kɛ ɛbɛko ɛba di yɛn nzi wɔn mi ka mo yɛrɛ kpasakpasa ɛreka mo yɛ di mepɛ nyina bobɔ so la di yɛn nzi na ne yɛ hɔ. Saa ha wei hu na ɛfɛ nsɔtɔ. Sɔtɔ ɛna ɔma ɔne so kakra ma yɛ. Nsɔtɔ. Nsɔtɔ. Hu na bɛka se koko. Ah, ti sɛ koko ahahan no. Deɛ tia no. Oh, okay. Nsuban ne bibia baabi abɛkɔ a wobɛhyia mu bia the same style. Wei na bɛbɛka asɛm a yɛasi deɛ kakra. Okay. Man bi ɔyɛ wasani. Ɔnam ara na ɔkɔhu sɛ wei bi ɔno ɔsɛ manya m'asase koko wɔ so. Oh, Na okay. ɔkɔtɔ fertilizer. Ɛde bɛgu aseɛ. Gu aseɛ. Ɔte ho saa nso. Ante bia na owuiɛ. Ɔyɛ adwuma yi hunu. Ah. Aha, saa ahoma edua wei yɛ dua bi a wode sika bɔ ho hyia wobɛtumi awaa ne homa no teteete. Oh, okay. Ɛde akyekyere adeɛ bi a wopɛ biara. Oyi ahoma. Eyi ahoma kama. Ne ho yɛ den paa. Yeah. Baabi a ɔno nkoa bɛgyina biara na wagye hɔ afa da bi a hɔ yɛ pantan te sɛ deɛ adɔ aseɛ ba. Ɔma bi ɔma biribiara Dabi dabi mfu dabi. aseɛ. Wote ne ho ni ɔmpɛ sɛ wura bi abɛka no. Wow. Wura bɛfa bi hyɛ bi a saa na Wow. ɛteɛ. Wow. Egu so yɛ kɔ. Apɛsɛdua yɛ dua bi a ɛyɛ den paa Okay. na bɛni. Wosi dua no yɛfɛ ne sɛ? Apɛsɛdua. Apɛsɛdua. Wode sika bɔ ho a nsuo. white bi, red kakra frafra na ɛba. Okay. Ba edua yɛ den paa, wobɛtumi de biribi a wopɛ bia na apɛsɛ na ɛwe paa. Ah, apɛsɛ na ɛwe. Porcupine Ah, nti na yɛato nti sɛ porcupine apɛsɛ dua. Oh, Nti okay. number na ɛwɔ ho no, wohu pɛ anaa panyin bi a waba ha, ɔyɛ manager anaa panyin wɔ ha bi a, nya ka sɛ number sei a, onim sɛ onim dua koro a Wo woka ka ho ho asɛm. asɛm. Oh, okay. Nti the number indicates the tree. Yes. Very well. Yeah, the type of Ate, the ori tree. kire kɛ bak number bɛ hɛrɛ bɛ bɔ nwura la. Imo bɛ hwire baka ahorɔ ko ma ɔwɔ kra mutɛ gbenye bɔ number ne ɛsɛ panyin ɔdi so onu bɔ ba ɔba bɔ baka ahorɔ ko duma yɛ bɛ yɛ hwirɔ yɛlɛ to azɔrɛ.